so no e bi ebedu ho no na oni ho ene ka che oni akono se obo opoku nso no tito no wadi ka de abade e se me de she ene ka che se obo opoku nso nto no so start so odi ye de aka ho daddy anofenso ye mo akwa ba bi so abra ha ene ba biti nyame asem asem no ene menkwa asem no ena ebuo nipa asem no ene chichi nipa wore na ye Christopher de se bi o ye nantia na ye kwa na enye yi a na afi ye bo Nyankopon sobo but minim se Nyankopon se empaibo yakode daddy ene asofo na ma dwumade na ye den oyo ne nkuto ne anwa ne wewe eti amanyame asem kura no ene ye mfa nyame asem kura entity ye biem but a king of grace dear oba nyame asem no woyero no nkuto no hwan bia ho ye de nyame asem no ne betetew ye de nyame asem no ne betretew ye de nyame asem no ne betufo na onsu kofia watimi e de akobo bra ene na wo ma ahenka tiefo yo me da se sa niema no nso a ye free ho nyame asem a ye fi ho no ena de akowiewie sei sa pepepe anope mi kura asem bia etese ne a o bossui na masem no ye KG2 for brofo o bisa say what is going on these days they koso nanseng anemrimu what is going on it is troubles or rebukes or blasphemy they na koso nanseng eye ohaw eni amane ana say eye enimka anase nhyeso anase ensopa amen dear na ekoso what is going on these days it is troubles rebukes and blasphemy dear na ekoso na se ni ekoso sesia no mibisa opoku obrempon se dear na ekoso a obekasa mpa this time how koso that as how na doso how koso nsemo ayete no eye nsemo ya abuda madam bibeka abuda akese obetuni ni akwaji sikaduro na nipa akwaji eniema koso nipa kum niema basa what is going on afi enim kanen nsemo horo afi ensopa onipa timi fani nua no wasopa na eyeden na sa niema we abedu sei ukotro sem ni mu a ebisi ye na unim se Nyankopon de nasem ehira me okay e wo tro sem ni se o de obi anim o de ehira me wo tro sem ni o hira me na o de kan ho enti bibia aya ye kan no ye kotro sem ni mu ene yakwa akobie enti se bibi koso sabiri mu a ebi asipen okay na ni esi no ede ne ba ya sabiri no wona na ye won breso no onya wo hudidim se ye fa nyame asem no eko eye 2 Kings okay chapter 19 verse number 3 no nko a anope ye be kotro sem ni mu pa okay verse number 3 no nko a o se na okoka kire no se Akyem Asene ahunyenhia ene asotwen ene ensopa eda enene na emma aduru awotwa no na ahode ni wa ode bewo amen na okoka kire Akyem se ensopa ene ahunyenhia ebreni evise emma enye mao emma edu awotwa no nso ahodi ni ho a ode bewo die enti ana nyame asem kasa die enti no okase emma edu awotwa no nanso ahodi ni ho a ode bewo ye nyina ye nim se ye nuanom ma ye yerenom ye maamenom Nyankopon ankasa ekwa anwanwa so no oma wofa yafunu na yafunu a ofa no ode abofra no sie bosome nkron ewo ma na yem okay ebi die timi pa bosome nkrududu na so nyame dan ni tumi yedi na se samofura yi ebeduru bra awoka maya na se opogu nware oyira afa furuda ene wadu labor ward na ebi awuko ja no
me kai se me ba me mamben fonta for me yere ko wo mu no me ko ja no nti na o tie mu nyina na mete na e manso a esi abiri ne na mete edu sa abiri na ayowuo ne nkwankwanta na e mabedu a wotwa no a etese nurse fo no bo won ho modene na oboa won bi mu kura no wo boom ansa na ma na nya hoden e de atema wo na we are okay no enye the physical awo ni bi enye ne ye ko labor word ni bi ena nyame e kan wa hasa na ne nyame kan se edu ba bi a ye nsira ayete se oba wa fa afuro a na wo biredu a obese wo na so ahode ode be wo no ebi ni ho ye edu ba bi a ne nipa kura no ni nsira ana de pe bi wo ho no ma ato no ese se odi pia na ema nia eba no ne nsaka no ahodi ni wa ode bewo na sa asemu ye asemu kese ewo juda mamu a bra ohiri ezakia bedi ade a bible say na wodi emfie aduonu enum na obedi 25 years na oye 25 year old boy ena Hosea ewrade di Hosea bedi ade na Hosea bedi ade no wanye ne ye ewrade ani so wo ye ne eye ne matantantan wo ewrade ani so nti ewrade tu no ena ode sa abofra wei ebedi ade according to 2 Kings chapter 18 what is abofra wei ebedi ade na sa abofra no ne ye frɛ Ezekiel bible obien se bible mu no nduma pa oye nti no onya dini na ohene ne bedi ade no bible say oye niema eso ewrade ani oyiyi nyankopɔn asɔrefie hɔ sorosoro mia hɔ nyinaa no ɔwɛ sɛ niema biara Hosea bedi ade a wɔyɛ no ɔgye sɛ ɔsɛɛ ne nyinaa ɛna ɔde ɔma no akoma nyinaa kɔdi ewurade akyi. Praise the Lord. Hallelujah. Na ɔde ɔma no akoma kɔdi ewurade akyi no ɛdɛ adeɛ baako ɔyɛ kora ne sɛ Hosea brɛ so no na ɔhye aduhwam ma bosom bi a ɛfrɛ Nusutan. Na saa Nusutan no ne Israelfoɔ nyinaa yɛ ne sɛ Israelfoɔ a ɔyɛ nyame man a ewurade ahyɛ da yi wɔ fi Misrim ɛde wɔn abɛdu ha yi no afei deɛ saa bosom yi ɛne ohoni a Mose yiyɛ no saa bosom yi na wɔde wɔn ho ato no so ɛna wɔsom no anɔpɛ sɛ wotie mi a yɛyɛ ade pa a ewurade bɛbɛn yɛn. Praise God. Hallelujah. Si yɛyɛ ade pa a ɔpɔkum si ewurade bɛyɛ dɛ ɔbɛbɛn yɛn nti ɔhene Hezekia yɛ saa nneɛma yi a ɛna ewurade Nyankopɔn bɛhyira ɔman no na sɛdeɛ Bible kyerɛ no ɔno ne ɔhene a ɔbaa wɔ ne berɛ so a na yɛde ɔhene biara a wɔyɛ ade pa wɔ Nyame anim toto no a na ɛnyɛ yie nneɛma na wɔyɛ no na ɔse wɔn a adi n'anim ɛne ɔma efiri n'akyi baeɛ no ne yɛde wɔn tutu ɔnyɛ bi sɛ saa ahemfo no ba na saa atamfo sɔre betia wɔ so a na wakɔ folo wɔn na wɔsom wɔn ebi sɛ ɔhene Hosea no Assyria hene a saa bere no wɔ hɔ a wɔyɛ Judafo atamfo no wɔn hunahuna wɔ hene no ɛma akoa bi a ɔyɛ brane firi mu yɛfrɛ no Salamasa saa Salamasa no ɔbɛhyɛ Judafo so ɛma Hosea de ne ho nyina kɔmaa no ɛno na ma afei de ɔman no wɔne nyame ntam sɛ koraa wɔde wakoma nyinaa kɔdi abosomakyi but Hezekia baayɛ no wamba wɔn kwan ɛto a pia to a no otua ma ɛyɛ Assyriafoɔ no wɔntua. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Me pesa no be me catch us say ye be say ye Ghana ye hotoye ya. Ye mpanimfo de wankoma be manyame. Anti dada na just wo hwa Ghana ho yehia ma yekonia because of say ye mpanimfo no emme nyame. Me Nkansah me pesa me sa no be but me Kenya me asem say se ye be say ye hotoye ya mpanimfo edi anim no won fa wakoma be manyame. Oh, okay. Because met me akase empanifo no mfa wakoma manyame obo nyame din ne keke. Enti esunu obi a obo nyame din keke ene ye wo obi a ode omo na ya anosem no. Oh, okay. Omo na ye from anosem mi nyambe kakra duro kakra nyame kakra oyere kakra what you say ene ye won krofo a wode wo ho ato nyame so ebi na si wo Bible mu a Daniel nom ka say sempo se ya nye nkura jata hwe eno na Shadrach Meshach no mu ede wo ho to so ka say ohene wo de ye nkoto
na se mpo ko ba se yankoto na se eje be se ye enhye sa enyamsum ni bi ana nyankopon odibebe di ni machi na se di be di nyame achi ase odi nyame achi ase oni nyame achi no eno ye frɛ na anosem. Okay. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Na se oba ye nyamsum wo Ghana ha anosem no doso. Na yes anosem no doso si omo mu be nyame. Yes. Oh, okay. Omo be nyame ni sha. Anything I hear how, anything I always say, what is going on these days? It is troubles or rebukes or blasphemy. Near the koso, how na, but how koso. Maybe some say, and obey or how koso. Ewa man mufi or how koso. A juma or how no koso. Obogu, ubet me do what to nyameso a year. To send you a year and what it be no no. When juma begu but sorry. Praise God. Hallelujah. Yari eba but home. Praise God. Hallelujah. And super beba now so ebeda ni isra. Good. Praise God. Hallelujah. If you say what do you want to say the ebe? Praise God. Hallelujah. It is a Ghana den hutu nyame so ye. Ne mu mpanyfo do hutu so nyame ye a o man ne be say but ebe ye bi. Ebe soli bim. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Enti sa Ezekiel no ono de wan fa no wan to sa sama nansa no so. Aya ni babonifu obi azini di tenten. Wan fa no wan to on so. Na oye Nyankopon apede ama nyame be pe na sem. Bra Ezekiel be di ade no. Na Israelfo enfo aduane a yede ko nyame fie no wajai. Entutudu no wajai. Na so enam ohire Ezekiel so ema ne bre so edibe tua dusudu eye nyame apede a ema fe wakase ne ema na do so ayeye. Eva mabim wo kire nipa de wonye awurade betimi aben no ndi sa ohine we no awurade be pen asem na so wonu se obi a wo ya de pa no na tamfo so ti ba bi a otetew ndi sa samana se ya o ma Hosea esuro ye eye abone no obeto se Ezekiel so na obeto se Ezekiel so no be ye asem kese na Bible say obedi ni sunkunim obedi Ezekiel sunkunim ene ofa Israel fo ni nyina fi ba bi a wote ene odu okogu ba bi foforo na ba bi foforo du onkogu ye no ebe ya wura ho se be say na Ezekiel ehwe se de oni Nyankopon anante no kuremu na waye nyame apede na afa de obi afi akire abedi won so anoba me bomba ye ma Ghana me bomba ye ma Ghana mpanifo se yaya de pa ana yehu ahokere ene ne wo yanimu a ye bomba ye wurade betie na so se yakwan nye de a ye ntere yakwan and this enomu a ye komu no ehu because abri se wo fa o ma aye dwuma ma aban o wa ye adwuma ma aban na me gram tu amika hu bi sa aban tu aye ka skeni ho aye di tu ni paka me meti aban ne ka mizu di obi ka hallelujah amen ebi say enipa kwa huhia kese na huhia kese ya komu no anu odene ni hia yen say yusuku awurade so ndi Ezekiel hu say sa ne ma na ba no no hwe ne waye oboku se bibi ba so a e wo se obisa ho ne waye ade pa na waye ade bone ese so ko abrabo na wo check okay se ne eba msu ma ade pa ana ma ade bone okay. Na Bible say Ezekiel e check ye na o check sa ne ma hinum no emu no na Asiria hene kese ba ko so a odi Sanaharib ono so sorry ye be ba say ye ko chapter 18 no na ye ko kan kakra ho ansa no mabetoa so wo chapter 19 no na ye wie na afi wama etiefo kwan okay na wabem ano be me pese me ne usuade e wo trosem ni mu na wote Onyankopon ase na wote ne nsem so ase mayen kan 2 Kings chapter 18 verse number 4 no eba no o say na wo yiyi sronson mia no na wo bubu adum no na otwitwa asara nua no egui
na obubu kɔbere mfrafraeɛ ɛwɔ Mose yɛɛ no ɛfiri sɛ saa bere no na Israelfoɔ hye aduhwam ɛma no na ɔfrɛ no Nehustan 5 no na Awurade Israel Nyankopɔn ɛsɔ Awurade Israel Nyankopɔn so ɛna ɔde ne ho ɛtoɔyɛ na n'akyiri no obiara ama sɛ ɔno Yuda ahemfo nyinaa mu na obiara ani n'anim saa na ɔbata Awurade ho wansane amfiri n'akyi hallelujah amen na wodi mmara nsɛm a Awurade ɛhyɛ Mose so 7 no na Awurade di n'akyi obegu Awurade yɛ deɛ bɛyi di n'akyi ɛno na meka kyerɛ no na ɔyɛ ade pa na Awurade di n'akyi o nyɛ sɛ wobɛhu nyame sɛbe odi w'akyi physical but baabi a wokɔ no Awurade yɛ deɛ bɛyi odi w'akyi sɛ ɔbɛma nkurumdie ayɛ ɔdeɛ ɔsɛ baabiara na ofiri korɔ no onya siadeɛ baabi a ɔkɔ biara no mafoɔ yɛ no adɔyɛ amanfoɔ de favor bi ma no deɛ nti a wayɛ ade pa bi ama Awurade nti ɔnam a ne nipa ɛkyɛ no adeɛ deɛ ɔman no hia no ne yɛ de ma no praise God hallelujah na kyerɛ sɛ saa nipa no Awurade di n'akyi praise God hallelujah amen mfa ne sɛ yɛ ma mpani na naado ɔwɔ saa favor no bi wotu kwaa ni atam sika ama no ɛno yɛ sɛ wakonya 170 million pounds na kyerɛ sɛ what does it yes na yes Nyankopɔn favor na favor bi yɛ de bɛyi edi n'akyi good nti sɛ ɔman mu ayɛ de a obenya ne ɔde bɛsoso ano na wakɔ n'anim good nti bi ana nadu kokoa mu no onim nyame mindim o me tiasa se pakani ba de ye hunu na ye ka bi ana na koma edi nyame yachi nti ba bi a opie ko bia no Awurade di n'akyi hallelujah amen bi ana ɔko ama ne man sɛ ne man benya fa ahodie nti bi ana no ɛyɛ Awurade ani so nti ba bi a ɔfam saa na nyame ye Ezekiel nti Ezekiel yɛ saa nneɛma nyinaa no ɔma Israel ho tɔɔ hallelujah amen na ɔse n'afia ɛtɔ so 9 no odi the 4th term no 4 years no ɛna anibire baa ne ho ɛna deɛ baa ne ho anibire baa no bi sɛ na from first year to 4th year no na wayɛ ade pa nko a kaa me ne kɛseɛ ma me paa nti na de na wopa kyerɛ sɛ te sɛ wohwɛ Ghana yɛto aba bia 4 years nti bia ne 4 years no ɛso yɛ no na ni bra start ɛba oni akɔ ho me de min kɔ on that way but yɛ de ba brabo ma setena because no wayɛ ade a yɛ de bɛyi ɛyɛ to bia yɛ ade a yɛ anyame hyira no ba nyame hyira wa esansa atamfo de no na tinti no ubenya bia be sɔre etia wo nti 4 years ya Ezekiel di ade no nyame hyira no na okenkan verse 9 na wɔse no here Ezekiel afia toso 9 a ɛyɛ Israel hene Elaba Hosea afia toso nsumu ɛno Asiria he Samanaza Efroba Samaria ɛso bɛka no hyɛm endi mfie na ne odi yɛ na ɔtoto nneɛma pa no uje ɔtoto nneɛma pa no Awurade bɛhyira no okay ɛna Asiria hene ɛsɔre Samanaza ɛso ba Ezekiel so sɛ no Hosea no wɔ hɔ no no mo hyɛ ase na ɛdɛn na Ezekiel deɛ wama ɔman no ɛdi ne ho yi nti wɔse ɔbɛto sɛ ɔman no so na emfie miensa awieye no ɔfae nti 7th year no Samanaza eti ɔman no tie sɛ nipa betie mi anɔpɛ ya anke be me Bible so praise God hallelujah amen nti wo de opoku mi nte wase akura sɛ the just 4 years here atwam yi sɛ nkrofo bebre benefit wo man nim yes bebre benefit ana meboa obia benefit bi yanka no korɛ because wo mo a ɛyɛ bi a enye no
onya hwekura ne baby akofiri SHS. Yes, indeed true. And from 4 years e kono. We am can obi be giba no akoba bi o. Nanso no kure ye no kure. E wi ase no. E ye tro sam so no na ye kenkan na no pay. What just say efimfie na e kono. Ezakia benya otai. No otai no nya ye no. Sa Assyria he Samanaza no. Obeka ni shemu na the 70th year no. Ofoma ni konkwasu. Enti ubetimi ye di ye ne. Otina otafu betimi abeto ahya so. But I don't me bowa mane se why ya de pa manyame a otafu ne boa. Yes. No be ye bie ni wonu ma obedi nkunum. Obetimi de car bro batu be firim. Obetimi de yare bro batu ho beto. Obetimi de oha bia utu so se wo firim mba. But why ya de pa dia ewrade beje. Na se nya de pa no why dia ene na no pay. San wetiko ewrade nchen. Hallelujah. Verse 13 no ena okunumu ye dine. Na okunumu be ye dine. Se afedie ohenkese oye Ezekiel afia dosu du nan mu no. O se Assyria hene ofre no Sanarebu etu ba Yuda nkuru a eye dine nyina be fai. Na obefai no oman ho kire wo. Oman kwa hihim. Edi afedie na wogye won ho a enje. Ena ohine Ezekiel terase hu se dabi. Na me de ho atu nyame so. Were you odifo Isaiah mama se bibi kire me so a me nko ne nchen na me nko bompaye ma no. Na sa Sanaribu no obehure huna Ezekiel tese ehu bono na afedi o ka kire ne se edie na wo beji wo me ho na me mfa ma ho okinkan kwa tam no ntimi me nkan ni nyina na o ka kire ne se me ofa sikamra enti o se wode na janum sika dutet kese ahasa eni aduasa odini nyina ma Sanaribu na afedi enkofo no be ye total slaves emma Assyria for na Bible say ebro be ye nkoa no na afedi wonne wo ho na nia Sanaribu ye ni ave wo yi ni nkrofo no mu bia ne odi wo anim ye fra no Rapsiki na sa Rapsiki no ono no odi anim ene wo twa jimfo mpoa wo twa wo mpoa se mo hwan na mo dem ho atoro so hwan na mo nim no mo se mo nim hwan mo nim nyame ben ade mo nim nyame wura Assyria hene wayi ya woni wo ma waka wo asem nyame ben na mo nim no mo kata mo nim nyame na mo njeje mo ho ebisa mo wura Ezekiel no kra odi mo anim no watimi efom adwapade abre ye wura enti mo tiwe mo ye yankoa na sa okenkan kwa 27 na oboku wo ka verse 27 na wona me kan pe na me wura ho se so otavu tumi wo a ni opebia otimi ka kire wo otavu tumi wo verse 27 no say na last week no bisa won say wo wura ene won chen ene mi wura esoma me say me meka ensem yi enye marima wotete ofasuoso eyi nchen se woni wonara won sebie na wonnom won dwonso yeah me wura soma me say moya nkoa mayen edi me meka ntremo se mo woni wura bia wo ba bia Ezekiel is nobody, he's empty. Say yam peri for ya empty atamfu benyayen so for bi empty ne manager na nim kwa woni bambo woni bibia ebo ho ban ebi say wo wedi kanfo no na se hwini ni mu a mo amaka no hena mbegina na wa we Ezekiel hu say Ezekiel jane ho am wa be share Syria for nsa ndo catch say ye wura catch Rapsiki no e catch say ye wura catch say ya maka ncha say muni wura bia muni leader bia no abeka che say ye visa abirikoi mu bedi mu toilet eno ni sebie no na ma no mo jonso verse 27 no mu ba no mo jonso evisa mu ye yankoa edisa nsem we no Bible say o kika no na Ezekiel efie no so pani hwefo a
yɛfrɛ no Eliakim ɛne Sabna ɛne Yua na ɔmo gyina hɔ na ɔmo te asɛm no Bible sɛ ɔmo sunsuan ɔmo ataadeɛ mu ɛdeɛ na ɔtamfo no kagu so a sɛ na wogye no wogye ne din anaasɛ wofa no sɛ daabi mɛgye me ho afiri ne nsɛm sɛ mede me ho ato Nyame so nko ade a menyɛ dini mɛkasa na magye me ho afiri ɔtamfo nsɛm Bible sɛ Eliakim ne Sabna ne Yua ate asɛm yi no osunsuan w'ataadeɛ mu ɛna ɔde report no ɛbrɛ Ezekiel sɛ avɛdeɛ buo yɛwuo ɛnkyɛ biaa yɛbɛdi yɛ toilet yo sɛdeɛ na ho dwo nsɔ ne yɛde ayɛ nsu anom Ghanafoɔ mu ntie yɛn yo sɛ yɛnhwɛ ne yɛntie a ɛnkyɛ yɛbɛkra nsuo ɛfi sɛ yɛgyae ɔman no ama Syriafoɔ na Syriafoɔ na ɛkyerɛ ne yɛnyɛ first yɛto gold wɔ Ghana ha yi kyamfa mmea anim o kyamfa mmea anim mmeranteɛ yi kɔ asase no so na wɔde wɔhoɔdene ne wɔnyansa akɔtu na wɔanya ɛna Syriafoɔ a wɔnim sɛ yɛwɔ adepa no yɛn mpanimfoɔ yi bi wɔasesa yɛgyapadeɛ ama wɔn wɔasesa yɛne onyam ama wɔn ɛte sɛ deɛ Ezekiel yɛɛyɛ no ɛna afei wɔn na ɛkyerɛ yɛn neɛ ɛnyɛ sɛ mo nsuo no kora yɛsɛe no enti saa na Syria hene ɛka kyerɛ Eliakim ne Sabna ɛne Yua Rapsiki ka kyerɛ wɔn sɛ ɛnkyɛ mobɛdi mo toilet na moanom mo dwo nsɔ Awurade ma ne mpare yɛn amen praise God Yehowa ɔma ne mpare yɛn na Awurade de gyeɛ bɛba mesi Awurade de gyeɛ bɛba mesi Awurade de gyeɛ bɛba na Bible sɛ ɔde saa nsɛm yi ɛbrɛ Ezekiel no afei Ezekiel kae sɛ mene Nyame bia nante praise God Lord mene Nyame bia nante na saa Nyame wɔntena hɔ ɛma atamfo ɛnni ne mma so nti Bible sɛ Ezekiel hyɛ ne ho abuduro ɔbɛgu ɔhyɛ ne ho deɛ bɛyɛ ɔhyɛ ne ho abuduro ɛna ɔka sɛ na sɛ yɛne odiifo Asaia ne wɔ ha yɛne odiifo Asaia ne wɔ ha na sɛ yɛne odiifo Asaia wɔ ha deɛ a mo Eliakim Sabna ɛne Yua momfa report no nkɔma odiifo Asaia sɛ sei na Syria hene asoma ne nko a abɛsopa yɛ na ɔno ɔyɛ diifoɔ no ɔyɛ ne dɛn Ghana sɛ asɔfoɔ bi hɔ a sɛ wɔn na ɔfiri Nyame a wɔn nsɔre asɔfoɔ ɛse yɛne yɛfiri Nyame a ɔmo nsɔre na mete yɛ masɔre sɛ medi amama ahoyɛhi a ɛwɔ yɛ nimu ɛfiri bosomi a woyɛ nima ne July mu no ano ɔhye sɛ ɔyɛ ɔsɔfoɔ a wofiri Nyame a Awurade bɛbia w'ani ahu sɛ yɛne mo nyɛ nti ɛwɔ sɛ yɛsɔre praise the Lord na Bible sɛ Ezekiel ɛsoma ne manom Eliakim Sabna ne Yua ɛna ɔkɔ odiifo Asaia nkyɛn na ɔkɔ odiifo Asaia nkyɛn no ɛna ɔkɔ ka kyerɛ no sɛ yɛwura asoma yɛn nkyɛn sɛ yɛmɛka nkyerɛ wo sɛ ahoyɛhi abrɛ mu ne nɛ ɛso brɛ mu ne nɛ saa tam no na ɔhene Ezekiel ɔnhyɛ ataadeɛ bi asa ataade tuntum na Eliakim ne Sabna mo deɛ mo masunsuan wɔn ntaadeɛ mu ɛkyerɛ wɔn ayi adie ahoyɛhi abrɛ mu ne nɛ o ɛma adu awutwa no nanso ahoɔden ni hɔ a ɔde bɛwo wɔn yehu yɛ nhyira nanso deɛ yɛde kɔfo yɛ nhyira no ebi ni hɔ verse 4 no ɔsɛ ebia Awurade 19 verse 4 na mekenkan ebia Awurade wo Nyankopɔn ɛbɛte Rapsika no a ne wura Asiria hene asoma no sɛ ɔmɛsopa Onyankopɔn te asefoɔ no ensɛm na ensɛm a Awurade Nyankopɔn ateɛ ɛno nti watwe n'aso enti ma wɔn Bible so hallelujah amen na enipa nkaya ma wɔn Bible so ma enipa nkaya ɔwɔ hɔ no praise God hallelujah ma ya nwene sɛ yɛresi no yɛtumi si yɛ dan dɛm o nkwalaa bi de yɛtie ha ba ɛka da wɔn so o baba na wɔn no no ɛka da no so sɛ dan no yɛte
se Bank of Ghana checker me amiti e menya 100 million na me nyanguye e kanzo abura na yaburugum e de bedro me baba so no na ne chefa yesen no man na wie ye ba yesen anoba sorry man Bible so na Bible say oye Zakia de suma no suma no mani je de oye ye no o se osuma ye Akyem mu no e na afo no akasa so kwa asori fie obogo goy asori fie okwa asori fie e na okoda fam e na otre nsem a Rafsiki ade abari nyina mu gu awurade anum na Bible say o twa ajo o suye wo bompaye hallelujah amen na ne Bible mu no echi no afei odifo Isaiah enso enya atenka na odi muaye esomae ebaye se awurade ate ensemo a wodi abreme no it verse 19 verse 14 was say na Zakia je ngoma no abofo no nsem ena okenkan ena ofuru call awurade efie na Zakia tremu eto awurade anim hallelujah na Zakia bo awurade anim mpaye se awurade Israel nyankopon a wo tikerabim so wonko woni onyankopon asase so ahini nyina mu wona woyeye osoro ne asase brewa so ase awurade na tie buwe weni awurade na hwe na tie sanari ensemu a wasoma se wonfa mesopa wo onyankopon ti asefo no ewom awurade Assyria hemfo asfai amanaman se won sase na watoto won enyame agu ojem every say wonye enyame na eye onipansa no adwuma dua ene obonko ara ena wasei won enti afi awurade ye nyankopa we GI every nsem na asase so ahemfo enyina ehunu se wo awurade eni onyankopon unkoto aranko na Bible say otre mu saa no afi Zakia di moye bai na moye Zakia de bai no no de bai ne say awurade se Eliakim se oye odifo Isaiah de amaye se meka nkyere ohene se awurade ate yam Bible na Syria hena wasori ahye no me de honhom bi be hyenimu na honhom na me be hyenimu no eyo seye honhom obeto wo e wo sekan no na ose ode enkra ne baaye no unya time a wokenkan to aso ode enkra ne baaye no hey nan sanjiri di akire na Bible say enkrofo be free lakisa oba na ne odi anim de from tatan na sa tatan be hia sanarib no one ne koye na sanarib odi nkuguo kase na wode sekan ewo ne mfirim ema wokum no hallelujah amen hallelujah amen so kan 1935 na say na anajo no ara awurade bofo free ekokum Assyria nsramu enipa empem ha aduowotwe enum na osori anopa no na hwe na wonyina aye awufo afunu praise God hallelujah na Assyria ni sanarib esi musane na okotena niniwe na ore sorry ni nyame ni shrokufie no ne ma Adralamelek ene Sarisa eden krante kum no praise God hallelujah na ofiri ho dwane eko Ararat asase so na ne ba Esahadon ebedi na de indiwe enya atamfo mbo ne beku ono ane ma mienu
ne twe piaw no de war sanare bi mfim if say ohun say owuo kase asi enipa 185,000 anadu ba ko ade che no na awurade ama wonyina ewu edu ohun say da bi wanwane a asem beto no na o say oba dwane no na ne man ze hwe udwane boni we nyina nya na ogodi wo akodi ma ye ho kire ye o say the man twe second woni mfim na owui na owuya afei Israel for anase Jew for be dey wo ho na ohie Akyem ahenie no afei de ebe ya ahenie a wonyina de won gidie ene wa hoto so to awurade so anoba ebira me de masem ebe awieye me pese me bisa say what is going on in our days? It is troubles, it is rebukes, or it is blasphemy. Dear na ekoso wo yabrimu eye ohaw eye amanie ebi goso ana eye enimukane nsaso anase eye nsopa se nansen World Bank report ba na nsopa wo mro sopa Ghana IMF wodfria ba na sopa Ghana report odi ba nyina kire se Ghana nyina ba bia ye gina no efes kasem mu tidia na ekoso mbanifu yi suro na free yesika ntoto ye ho ana se mbanifu nyamea ye nananu di si ye ni so a Kwame Nkrumah kankan nyame entimi ye ni ne so no eno no wayi wani afi eme dubira wo betumi a wo ye niam opena na ena ama ensopa no haw ebe ye so ana ene yanko difo azaya nchen yanko Ghana mbanifu say asofo ni asori akese a ewo Ghana no ni yema ye Bible so entisa enche ye bedi ye bi ni anum ye jonso ya wura hosam na Syria afo be koso asori aseye hwesenia video ababo nten China for tumi awuram na our most earning commodity that is cocoa China for be wia na oprani cocoa tese o de Syria sonsum no abefa ye japade ko o de abefa cocoa yeso every tategwasi breso yete yanu ma ye betumi diade ye betumi di cocoa no enyeska danso ye ni sebe nimdia ye beye evi se opoku se cocoa yi mumadwuma mu ha ahenkan fm ha ye tu advert opoku mu adwuma na so ye tu advert wa ha no se modi bibi kakra to so na nkrofo e ba ha nyina wo benum cocoa drink free a na mo fa indirect e free mu a no mu ye adwuma bo a mo my part of cocoa's trade mato cocoa ni bi atobi se banks for yesa se nyuma kase mo yesa se free agents for ye man cocoa ni bi do indirectly ye gigi sika na ye be di cocoa no ye be di if you say the nutrient in cocoa no is very precious I don't think you the trucks e kwa brochire na afye bi omoto cocoa no yeso kwa egu warehouse wa do omoto no vie be ya ahekora woni bi eso afie bi a ompreso omoto but okuyani be ne goto ni cocoa empenifo won hye se so beto cocoa na yempe kwan bi so nteno bibi kakra ni yema ni milo yema ni chocolate yema ni cocoa powder no no so sori anopa watweti ni bi anom kuyani na odo cocoa na adepa cocoa no onum bi tie dia ne se yanse ngoma abrofo nti China fo Syria fo yi Syria fo sanare bu tin won tin tanton wa ma be fa cocoa yi koyi the next 20-30 years no obi dua cocoa ne se yenta ye de be ko he everybody peja won nsa everybody peja ogie na ye free amani hu a ye komi no na o se rapsik say ye be ka tell se muni hwefo bi a muni wura according to 2 Kings chapter 19 verse 27 wasimu ningura ni enkanchira mse anche mubedi musebie eho de oma ekire Bible na se no edu twi no omo ye ma won titwi kasa wu se sebie ye toilet mubedi musebie na manu mudwonso ediboni ba ye sori ni ema ye ne so ni entie mu mfra urade na oje ebetimi aba begie anopai ni ema ya dane ama nkrofo no
se ebinom kasa muma yentie obi wo ha enya abayo teso no okiri no obi wo ha enya ne awo yere ne nane bre but wo hwe daachi a ohu se oman no esi apini oman na ye mobo na adu ba bia da no meti pa se mu red we so mo kase wo ma ekotena se kura me atru aba edi ya trotro ne ya to abayi no o maketu akram sankan contractors ya break wo nyina eniema bebre school for correct we no school aseso de ba teacher for no ntimi nka because o kase be yiwadi ni nyina ma enkwade ye yesika de betre dem but wa ba peso e wo school mu a se nyame ehu ya mbabo na yare bi bofa ba bia na nso na ye yo man a Ewurade amaye bibia Ezekiel edi gold wa eye du tekese ahasa ene aduasa emasa na ebi se ehunti wanye no ntran ne baabi obaso mbade kire no nani ba ne ho so se ayemfo nsuo bi mpa anoba ye ne mra ye ho so anoba me kasa kirew se wonnim nyame ane eba na ehu ti anoba hwehwe asori obo Kristo din na fa ho edom asori no na yensu wu awurade so na bi awurade beti rapsiki so pa wa sopa ye no efri ye so bi awo ho no wa japade akodi obi nchen bi awo ho no wa ji usire efri nsem efise oba bedura wutwa no but woni ahode a wode wo anoba awurade ma wa hoden anoba yi nyame nka ye ho no mo ayen nyame a wotumi ade nyina ye no ofana ho de moye ni yangosunsu mama yensu mama ya mampaye mama yenya na dodo no enane doso se wo si dan na yero ho bado mbana no mbano na eba no no obesia na ehu ewrade nsore ewrade num na nado ewrade num ne mpanifo ewrade ma wonyansa horo na ewrade odo yenti ena odi bibia eche yensa oba siri ahen akapcha Ghana baabia okobuso a Florence gusua enam no kura na ya yiwi no ogusu yi baabia wa akopai Syria fo ya fa baabia na himfo na sore na afraid the Bible say o hiri Ezekiel ni ba na ho osuma Eliakim ni sabna ni yo say monko Isaiah nchen say nsupa ne doso na Bible say o tre na semu wo awurade anim si e di ya nye pese minkumi nyane aho ya ne ya mfa blame game anwo mai moni ewu se dabi baby anya mun kanu grow say anya kanu grow na anya no nam so only to swear the GDP is good inflation is better why is good ye be hunu ye juru baby anopa de awrade de soma me say me family on say what is going on in our days it is troubles or rebukes or blasphemy dia na ekoso no ewrade mehwe ewo ne doba Yesu Kristo tinimo amen abisiafo 93.3 ya die nia Reverend Akyem Asene wadi nyame asem no ediaba enti se won so owo agentwere owo asem bia opese wo kan ana uwo fie na won kwasore na wiye mrem opese wo to anamon edon ho bebo eye King of Grace dia fresa number way na won so de opese wo kan so betimi abasho no so 0554 820 910 0201 844 485 onso betimi aba owo asembisa owo asembia pese wo kan owo agintwire bia onso obetimi de aba na onso watimi e de aba show no so 0554 820 910 0201 844 485 na onso watimi e de aba na afi yenso eni ano na yekwa yanim eye King of Grace and na just woti enkan ya di nyame asem emu den obi aba yenko hello daddy fane hello network obetimi asamba biem network no 0554 820 910 0201 844 daddy pacho obi aba hello yeah Russia adumra na waje so be hwe yenso odini baby of refi the premier and ka se fi akimoja I'm making me guys from Kansas so I had to position amen this is the types of message I use here what I say why I didn't go position amen
Emishra also. Okay. Also bet me about 0554 820 910 0201 844 485. Unso bet me about bechira wadwen ya papa wa ha asembi that impact obi aba. Hello. Hello. Pacho dini baby am frefi. I'm Kasefri Abuto Kayan Cry. Good. Right. Good. Dear, so for the Abano, no crap up of a bedu baby, no, not just a Ghana. You be Conqua, Suman Kasan, China for a babefa, you go exercise, your cocoa econo. A bedu baby, your bear mobile papa, and see that's how was it. Amen. Yamishra also. Okay. 0554 820 910. That impact obi aba. Hello. Hello, Sofo. Papa udini baby am frefi. I'm free Akyem Asene from Kutibuate. What it you? Yamishra. Amen. We are more cra. What can you cry? Na and the politics in Tino will be where NDC, no man in Korea. Or the party that was on can. Some people before say, or man say, Nyame ekasa omuntie nyame ka omonfa it is up for you na ye adwuma no nyame be hira mo Amen. Say where you agya so okofo de omo man no enti okofo de usuo biara kan kure kodu awiye nyame be okese Amen. nyame hira o Unshra onso pa. Ya papa gusu ha 0554 820 910 02 that impact obi aba. Hello. Hello. Pacho dini baby am frefi. But your friend Evangelist Kofi Amoakon. Hey. Be free. Waduma na me ama no. Be free buru wanchi. Hey, utie ho. Oh. Ainka FM ya bruta. Minim say ho so na no pe wa godo. Facebook live. Good. Baba Sofo Aiko. Yeah. Ojago po Israel and asempa de odi ato form. Unshra onso pa. Ai. And no. And no hanka wona asemi wo de ma. And adwuma de wa go pie ho. Enti mitusi tiso anope. Bati baba ya Israel. Amen. Odi yago po ka me hona me bedu a next week de amanfo beche me so menka akra. Ane. International watcha members obia mame. Obia betonka Kofi. Watcha Prisade Eda Sante. Kakrakapa. Yeah. Obia. Namishra. Yo. Abisiafo osu betimi aba ya papa wa ha 0554 820 910 0201 844 485 ya papa that impact obi aba fa no. Hello, Adumura. Obehwe so. Adumura. Obehwe wo so dodo. Obehwe yan sampa. Udini baby afrefi. Oh, ananje ya wa oba. Kwa Frembon. Asofo nyame hira o. Unshira wonso. Anope na me ya charge. Na charge trankasa. Uti wiase. Na so wo ya de papa na me be hira o. Wo ya de boni anya me nyim pa be patiri wo so. Accident ye eno manga na ye timi ebe pasha ebe gibiri bia enso ko ebe kra nyame hu ye mombo no no ye abiri bia nyame hyehyɛ wo ɔma onyansa sɛ no de ma ɔhene Solomon no obiri su ɔma ne kyɛnsa Amen. mana so abɔnten oba mframamu a wiase fa ne nyina bia ma so atie nsɛm pa ne no kwa ne nsɛm a efu anum eba king of grace of panyini nyame enhyira wo. Amen. Onya ufie ene ufie nu asifo nyina akesefo. That you know wana king of grace ewuda. Amen. Sini na nipa betu se busum nyansa king of grace begunu. Oh. Nyame enu nyam. Nyame nimpa. Nyame kasi ye. King of grace aso tiase. Amen. Eti se wodi na mekan ene ye twuma. Nyame ho ade a chanso aboro so no. Emra wo so. Na on hyehyɛ ho de bia no pɛ afiri mu no. The Shampai said, Namema, what dear chances are, and some review. Now, so Ujina, now so Cassa, as soon as you're ready. Now, yet since some part, and then current summer, it's full and mover. Nami on Shroud. Amen. King of grace. On Shroud, so for my men. Amen. Oh, my grandma's of my anointing lady. Yeah, that's it. It's 0554 820 910 0201 844
485 ya papa wa ha asem bi apese o kan o wa agyenchu o wa asem na e kire wa dwen o how bi a ya papa dada mpacho bi aba. Hello. MTN for you. 0554 820-910 0554 820-910 0201 84 dada mpacho bi aba. Hello. Adum ra na ma je so obehwe yen so. Udini baby of refi. Itio. Why that was at some point they are bringing a friend now more than my so into me so. I mean Shram that Danny da Mokabi say. Shram. I mean Shram so. Amen. Amen. Ya mama den say be di asempa no so. Eso di nyedin. 0554 820-910 0201 844-485 onso betimi aba o how be o that ade asem bi how na wonte ase aye papa wa betimi abusa no o de bible no ebe kirekire na onso wetimi eto anamo on kwa sorry nso na pese wo de wo ho ebebo king of grace dia eno nso ba ye betimi ama akwankire nia no na onso wetimi aba dari mpajo bi aba. Hello, Bacho dini baby of refi. From Okaniji in Kakesi or Slati. Papa it you. So if I something in a to say what? And Kagana Bekisan. I saw for baby or home same. I saw for the brain what to say. But a demon to say. The Anthony for you, my enemy. So I won't hear more suffer now. Move fling a mimono. A Kanyamia family, so I won't hear more. Come a Abekisan. Yamin Slow. Sabu ya so koso ana kanu kure no. Sanse nyame asa no mayeti. So sabu bia o kanu kure, e kan nyame mo no kure no. Nyame di naki. Ni a wo kan nyina eye bi ya. E bi ba ka bone atia wo. Nanso koso ana di na ne tintin na nyame de bia ma. Amen. Yamin shira opa. Amen. Yenti ase se asofo bebre wachire da no Elia ye bi. Ose menko ana maka D4 no menko ana maka nyame bua na ose na dem pacho bi aba fa no adura ona jisu so obehwe yenso. Hello. Udini baby ampacho frefi. Yo, the frefi oda old town. Yeah. In Bronu. Yeah. The friend bibi bu something. Mehumpa. Me so for pa na ho. Na mum me nko na sorry. Na pa na de ni preaching there. Oba enyagro. The preaching, I see ye fanasem, na ye the boy bra. Akyem Asene na me shira. Amen. Mena o share me in common. Mehu da. Me offer sibeye obe winning. Ye mfasi da man nyame no ye dada ewrade be ye foforo why. Amen. Opa. Yempa boni se wunua no obeye one of the MP to say Ezakia na nim no MP bia mada. Amen. Na ye de ne toto o ma abedi nso a obedi kan sa hodne no o hia sabri. Da obi asamba. Hello. MTN for you. Line so ko fu line so 0554 820-910 0201. Ndo boku ni ameka na say ona boku si akwa wa wini. Empire we aba wa wini. But you see ye mo empire man say onya hoden a o de bedi nku. Hello. Udini baby a ofrefi. Frame na na ba dodo na edi omblu fu pe frame anwa papa ni bi the golden oil. Right. Enyen kuto de no. David. The golden oil, that is the Holy Spirit. And no na golden oil. Yeah. And but me too. Also nyamichiro. Amen. Any on temper dey amai. Asofo nyina asewa ankaye pa. Yeah, no na me mpeti no. No mpeti ezi. Asofo bebre ho a wosene me. Asofo no. But the o nkwaji asem na wo kanu. Eno na ene tete wo asofo. Papa will bring me. So, yeah, Mathematics. I don't know, business no more. One hour can go get some training partners and here. You are a crab in the golden oil.
Abia for your 2 calls we here nkofo eja line no so aye tam no so yaso 0554820910 0201 sa 844485 ye papa din asem na ba o wasem bisa dadwin bi da so o how bi dadin pacho bi abafa no. Hello. Hello. Pacho din ni baby a ufrefi. Me frefi Akyem Asene. Dano ye intention bi mama da wase pa. Mensan e ka se me ye mu djuma e di mi na. O ka te se me bluefi na me ho ato me. Be mu pepe. Eje ya o. Nti e bon pa e se nyambe ma ho sa so na ne ma ye ma. Amen. Amen. Pa. Yan for last 2 calls na fe call 0554 dadin pacho bi aba. Hello. Oh, yan pe kunkun wa ha 055 dadin pacho bi aba. Hello. Hello. Pacho din ni baby a ufrefi. Pacho mi din di Ansar Moses me ka se fi atwe di biase. Adu biase yetio. Apa nyame sira pa. Amen. Ami ko sama dum nya kese pa. Ne ko ya din pa se o man kwatin pa na ko sai na ejuma no so. Nyame sira pa. Onchira wonso. Dadin pacho bi aba fa no. Hello. Hello. Pacho din ni baby a ufrefi. Da ya mi akọ. Adumura. Me ba Kobi papa. Kobi what to say? Atomo ye. Yetio. Ano ko die. Ngo bubu baby ao. Kobi. Nyame nshira. Nyame nshira wonso. Me ho kire me akole ya ofre mi. Na me ja me babu no so amano. Kobi kwa ha. Me ba be over. Anti oyobi oboa me o me. Dadin pacho obi so aba sanfa we. Kobi nyame nshira. Hello. Hello. Udini baby a ufrefi. Pacho mi frefi Akyem Treso. O Treso yetio. Treso ye frame kwabran amoako. Eja mo akọ yetio. Ya. Sofo nyame nshira. O nshira wonso. De ukan nyina no. Eya ebebo pa. Na empenifu a omudi anim. Obodi fa asem no betu anamo no na akan no. Omu tie mu ana. Papa, o say ohini o se Bible say ohin akoma edawurade nsam o. Enti say Zakia o tin nsam we no otran hodi no anya ho hwea anka changes ama. Enti ye no ya ye din ne yete wo ne ye hwe say bi obi be bad ye mpaebo ye ma ye mpaebo so a awurade mfa ho say pani bi akoma eni nyame echi obedane no. Wanane no awurade enya ne de ne so obeyi na firi ho. But ye na yete o man mu no yetimu saa na ye de say aye kasa nko a. Na sa kasa no zemva muaye ma. Se muaye beba yesugu nyame so na yurade di muaye aba. Nti nyese mpanifo no onya de pa wonye. Sa de boni bi na ekọ a ye betimi di esi ani so aso dem ya bompai a yurade be change ni ema. Nyame na no hotete no na ho ne o. Elokre. Ani nyame nshira. O nshira wonso. Daddy, yambre na so be henko fu ejire kire efre pa nyasem to alliance ne brinka na brinka because obi kura samba we go the fa we falaso we na fe yenko fa we kan na obi gina so fa. Hello. Good morning oh hima we didn't baby of refi impacho etio so why na me shira wonso ye the line be to dwenti no we are no afa. Daddy, lies in the make us a bedi achira. Essence asem no aka nkrofo akoma. Se ne nkrofo kan say daddy ene asofo na no mama adwuma no. Wo ese ewiase abai. Se bia emre na yiwom ne emre bone. Se nyame asem no doso sensenkyerani na yebetie. Nti yesrew se abreni no eso man asem a ebeka koma, asem ebe hye nkran, asem a yenama ebedi anim na de akọ bohye asase ne so. Yebada se da yakoi de asem etwato lines in the daddy bra na brinki wa kasi e befa ye ntwa so bi se mo de brena mo ton time ya o de fala so we nko hello ontemenka na di de etwato na yenko en ya wo ka sa wie se asofo bone ne ade no asofo bone de Zakia bi so nyina na bi ho enya de asofo bone e betwam asofo bone no e be hu worse than the ye hu but a papa ho nti a papa fo no susu fo ho nsie
Fawe no yenko. Hello. Hello. Hey, MTN for you. Hello. What free so? That yenko. So, enti what now would you say? Wakuma dinya me chino. So, ebi asofo na bande bi ya no semo. So we TV so. We pa. Anosem bra obi o your sofo no obi count. That ba for we last one yenko. Hello. Hello. Also na what to say? Nyame adom. Yo, nyame kan wo preach nya. Nyame ebie wa dwen na watini e dia beto e. Me ka se free asubua. Etio. Yo, me pese me trese. Aya na chance ne duru ba bia mususu mfenhye asofo no. Ne bi su free members no. Members ni bi echi enkrofo nsem de ko abontin. Nti mo bompa ya mo bi ma members na omo jeje enkrofo nsem ekwa abontin because asofo de obusu a woka. Na members no eno ni asem. Yeah, that's it. That's it. Daddy yenko we ba cho yemfa ko bia biem. Yemfa ko bia biem. Yes sir. Daddy na fa number 2 ga. Me can say asofo bone omo ntwem. Members bone omo ntwem. Because so far as I say indipa ne yakoba ne de obi a woni su. But say won say we kura suban bia. Don't relax. Pray. Talk to God. Everybody beti. Okay. Or the sesa beba. Okay. What I say? Say enipa tie na etia anka ebia yenum bi de anka obeti obekani pasam ko a. But no nye enye mimi case. Mimi case ni say de metia eyete say Rafsiki and sopansam no. Me de kwa urade anim. Okay. Menja resource. Okay. Inti so the TV so ayo mo ye no na da me ko pie me restore ma me bi TV so na ne small kan no on kro hia se police ko che no sound ye this of for daddy vajo am signal we kira hanti no no yam fa number yam fa ye honto ewrade so yam to abo asem mo number kan say anopay me chia or they say Oman Kwaku Adontin Autokuku Ewo Asene Salam me chia pa afi me chia ma soro mpanifo nyina me bubo wondi atam no bawie ti be kan nyina bo mu chia wom chia me yire papa bi nyankopon onhire obi bia o maka che 80 kwei no kania bedum se duma mpa mentra fie nim se waboa ho ma yenhia asore yenhia asem no mo na yenhia ehun kuran kosi se ewrade beba no ye ma ye mpa eboso na yemisa se bribe na yaduru mi o man Ghana na ewrade nje ye nyame nhira o obrempon amen abusiafo Akyem Nkansah King of Grace sofu penipa ene ekotie nyame asem efri ne ho no na pesa oni papa din koma ni number no na me bebobo no etifa pen na fa paper natural number no 0245 97 93 11 0245 97 93 11 and any number ye papa Akyem Nkansah ofre na obefa no watwetwe nkomo asem bi hawo waso daye bi na wonti ase o kwa mane bim dadwin bi dawo so a ofre papa beto ne bo ase e de nyame asem no de akyerɛkyerɛ o na King of Grace baby ya sorry no ewoni e yawo Asene baby a amusiye ne won pepepe wo de wonya duru aye Asene amusiye na ye ne ne bo opposite anase Akyem State baby invest ni wono wonya duru ho abeho King of Grace eho ena de bia kwase de bia yesom enti brana ne yemesom se wo nkwa asore na opa asore papa de akode a eno ani King of Grace enti oba nso ye no besom na afi wo mu asunso a ya bo so ahye gya ne oba ne nkokodem na afi nya de nyame asem de atetewo ya sole so am the finest DJ Fish adenyompa abeto to ata akozita manodu bebo na afi DJ Nelson enso edi mutuo special no edi abrel edi ameji so ayo brempon opokuare eti yenhia biom de Yakopon asumdue enka yeni ayekwa King of Grace enti oso beka me ho na yeni yenko